bebre ho anura ye kan ho asem ha anura ye kan ho asem bebre na wa ha ye kan ho asem. In fact anura nkoma ye kodi ye okonfa no che no e confirm me say anamonto a the Ashanti regional minister 2 ye no nanka a save situation no regional minister anamonto 2 ye no meeting no mokoye ye no nanka no because they say akando there eye krata na wa man nkrofo kyerɛkyerɛ ɛno ana onim ɛno nko na akando so obeye eye krata ɛna wa man nkrofo kyerɛkyerɛ sɛ bi obɛba ha oba region ni ma bɛhwɛ de ɛkɔ sɛ bi a meeting bi anada no da bi ɛno de enti it was confirmed sɛ de no ani edi nkɔmɔ wɔ ha no sɛ ha yɛ nka asɛm na akyire yɛma mɛka sɛ yɛnka ne yie da bi ha de yɛn yɛdɔ sukɔ wɔ nsɛm no mu go deep ansa na yɛde story naba ɛno yɛka kyerɛ mo sɛ saa krataa bi no a statement no a Ministry of Health a release you know Sunday and you no sa release na omode buy no eno na amanne ye da so ha because nanka Ashanti regional minister because ono de ono ote adwumayefo ase ote health workers ase because ono so or a health professional enti otimiti won ase eno mu di nkoma according to mpanimfo no na je say almost omo communicate am omo nkrofo say this is it then banyan na another statement enso so aba betum nti eno ema afa na members ni bi ho a wo mo adwa pa now I won say CEO ade abase o doctor for no monkoye adwuma me nuanom ne mo monkoye adwuma me de CEO no ne ya suspend me 2 weeks but my adwuma as a medical officer there yes me nya sa adwuma no nti mum ye nyina nya adwuma waka ho asem but enra de doctor for no bi ne mo aka ne say and almost o mu nyina and say okay o de doctor bedu wo de no I mean yemfa no kra nto ho asem wo ho se ka champion ni nyina ne se nei aferi se wua any other facilities na hospitals aduru stage e betimi akeka en ho na ya commission na ya adwuma no sabre ya nka champion so mo my timelines ye nya da foforo bia bio because politicians and no mo dealing and they say asem no aduru baby a critical pa 87.9 krata no ba last one no statement there by release you know the kind say by the end of the year 2026 that is what they said so by the year 2026 yeah we mu no ma complete sewua almost enough ye be this am common because ayafo nso so at the statement aba enra me ka kire o anopai menua tk obeba ha na ye ne na tena se di nkomo na ya hwe how best ye betima dealing with this because as we speak ye nya hu official statement from doctors e wo confirm no because the ebe hu no ye other professionals almost nyina so I was standby. Almost so I was standby. You see, I can say, Kremu, a man for bebre air kasa. Ya, and who here pass it and putting force on with ye. I was sending for tie. Now the air can hospitals are projects a be 98%. Na a be so I mean, just. And yama kakra bia ye betimi aye then we start 87.9 yeah juma enti what are we waiting for there na twɛn ato sika wɔ hɔ a sika de bi wɔ hɔ nso momfa bi ma yɛn na yɛnhwɛ na yɛnyɛ ho adwuma nwie sɛ wo a ye betimi abie wo hweke kam ho a betimi aye ho adwuma ntem na abie
na no ayi for statement em hu ye minority for statement em hu ye na mu oha because omo no ankasa no krata no mo tro no na wo makoma mu o makoma mu pa no Akoma FM omo di fo o makoma mu di krata no mo tro ye nda so obi ani omo so di anim and nda so obi ani omo di anim. You see, they cannot push it now because, I mean, I don't know, you better know you intimi. Until they cannot push. Can't be no be no. Tini ya ni truth no. Ti kroma kasa dem krofo, an wo de we asmesi, wo ha na wo ntie de wo ka no. Eni ne, eni ye ne ntie ndisifo, ya ye kan. Mo so no mani abre, na ade no, ye ba ye no, na you see, sa na ti o, obi betu bibi. The Obaba trans 8 years no went to men. And ne krata mu issue statement kra no musro. And ne so mu issue statement kra no a na wo hwem watim say there be mo me ntro bibi nkotum. Ordinarily nka kromu ha nkiye nyaso. Yeya na ebeka yenia ani ebeka nti ye ka no kra kire ma mumie masom na muntie yenia na ebeka na no ye ka so am interchange here contractors egu so omo ye adwuma wo ma start a wo mo egu kotai ya na ebeye ye we say ye be we ahead of time oba hu ka se be krom ha be commission kase beba krom ha enye kase nketwa owuje na no me ka se yenya green book krom ha pen ye hwie ne atwetwa ni na ne aka se asanteman ye ne madini ye MPP ba yo mammoa ye ne madini ye enti ye ka no kra kire mo a muntie na mo anam de be campaign mo anam de be se wa wo hoi se ne mark kam ho no ma ba be wi a mo de be mo campaign crofrom mo de be mo campaign kajetia fesu mo de be mo campaign ati mo wi a MPP ntimi ma ho de obeka ne so ye de dru ha na mo ba na mo be asa enti ena no pay Evans ba e be di san komo no mo yen hwe na ya mo pezu ba ma mo na Sama no so asem ho but I wish say betima kotepa ba 87.9 if that tepa ready a ye kotepa mra well I mean ye hwe na ye nkwere enti no eno eye de atia no enti konfa no che de no de eno doctor fo aye no mukodi nkomo no they said a lot but your konfa no che ho bomodin kofa ho. If I didn't write a codru, no, na, I say, Miss Bottom, na Miss Gumibosa, na me Cobasa. Oh, another doctor, so Akoma FM 87.9. No, doctor, so meaning say, we have some videos, a buyer na, and also. Doctor for our more around. You need to be moving nkomo. Ema omo kire. Say dem akano. Yes, this is it. Tinura ekodru ho nini. Yo ha no mo de oyare ni ba konsusu nom de na twam ho nom de na ekono. But doctors say critical emergency cases omo hwe. Omo my assurance. In fact, the chairman Edema Konfanoche Doctors Association Dr. Leeds anokrade na ye koye ne je wa prepare oko theater ti ane ni di nkomo kakra ewie na ya edi na chi kakra cross me na me kro no me koye adwuma me koye adwuma nti wo hwe video ya wo say at a point na doc edi na chi a na okwakoye adwuma nti the point is that nsamo no e wo say empanifo nya bre na wo mu di nkomo no yie. Yes, a hard drain sebia nka asema ba
na yɛsi ayarefo yɛnhwɛ ayarefo anase yɛn but ɛno a me kɔ de me hu yɛ de doctors say critical emergency cases ɔmo hwɛ and they are saying that ɔmo are turning away patients say yɛsi nipa ne baeɛ no yɛsi ɛmfa ne mma yɛnyi no kɔ na mmom it was a notice say ɛha yɛ ma ɛha yɛ ma nti no yɛwɔ other facilities a ɛwɔ sɛ wode ɔmo wobɛtumi de ɔmo akɔ yɛdi saa nkɔmmɔ no nyinaa nti wobɛtumi de ɔmo akɔ Akoma FM nti no sɛ wohwɛ video yi a clearly doctors gyinagyina yi clearly this is it yɛni nkɔmmɔ no yie na yɛnyɛ the needful mpanimfoɔ mo nyɛ the needful yɛbɛka kyerɛ mo munyɛ deɛ hia no na tintinti kokotakosɛm no ne me na meyɛ minister ɛnora statement a the executive secretary de ma president ɛde baeɛ no ɔse wadwuma ɛne ɛde bɛ asɛse wo policies na yɛse implement no ɛno ne yɛde bɛ asɛse wo enti ɛnkyɛ ɛno deɛ yɛaka ho asɛm nyɛ afei ne yɛsɛ kɔ yɛkyi bio yɛka wɔ ha sɛ reshuffle no ɛnora krata no ɛbaeɛ no ɛma hint but yɛka wɔ ha sɛ reshuffle ɛnkyɛ ɛbɛba yɛka ho asɛm ti yɛwie yɛ na nkurɔfoɔ afa phones nkurɔfoɔ kɔnkran ɔmo ni nkran kɔnkran ɔmo nso ɔmo nkran ɔmo yɛ far from Jubilee House ɔmo nso get closer because baabi aduru no ɛna the fact of the matter is that baabi aduru no so ayɛ too late because wadwuma no ɛna ɛda hɔ yi ɛnyɛ deɛ obi yɛ ɛnyɛ deɛ obi di ama wo ɛnyɛ award bi a akɔ akɔgye ɛna yɛbɛka sɛ ɛno nti no ampani ɛnura krata ɛba ɔsɛ bɛrima awards na mo sɔre a mo didi akyire no mo nhwɛ yie ɛyɛ mo adwuma enti ma wo nkurɔfoɔ na ɛwɔ wo constituency hɔ no ma wɔn mo nkasa ma wɔn mo ho adwuma no why ansa we ɛba ebi mo hɔ a yɛsɛ wɔn adwuma nso ɛni nti yɛne mpanimfoɔ nya adwe come on enti yɛbɛkɔ yɛnim but yɛbɛsa aba ha bɛka ho asɛm mesɛ reshuffle no deɛ ɛbɛba so and ayɛ too late mo a mo fa cars ɛkɔ ba di nkɔmmɔ mo yɛ mo ɛna adwuma no afei ne yɛbɛsi foma bɛyɛ ne yie no ayɛ too late ayɛ late anyway ɛdeɛ na ɛkɔ so ɔtɛpa ma me nkɔ hɔ mmra Nana Kwame awua wɔ ahoma no so ɔmo frɛ no cyborg na anɔpɛ wote sɛ ntwibo osi ako